Mbɛnye sɛ na na ɔte bla sɛ ɔntumi nyina hɔ mpo. Ntumi nyina hɔ. Ntumi nyina hɔ. Ntumi gyina hɔ sɛ ɔntumi nyina hɔ na ɔbua hwɛ. Yare no affect ne nan nyinaa. Na ɔsan so wɔ hernia. Pakyɛ ɛno yɛde no kɔ agorɔ asama na ɔmo sɛ yɛmɛtua 14 million. Na ne nua baako ɔdi n'akyi yare yɛkɔbɔɔ ka 6 million. Nti mantumi amfa no ankɔ bio na wei asan aba abɛka ho. Samuel Adei yɛ abɔfra a wadi mfeɛ mmienu, 2 years, a ɔfiri Mampɔnten a ɛwɔ Ashanti Region. Abɔfra yi maame kyerɛ mu a, sɛbi adwuma a wɔyɛ ara ne sɛ wɔbɛkɔ nsupaa ama masonfoɔ na wɔde asi dan. Maame yi kyerɛ mu a, da korɔ wɔne Samuel kɔɔ ɛyɛ baabi a wɔresi dan no, ɛna masonfoɔ bench a wɔgyina so de plaster dan no ɛdane ɛbɔɔ Samuel ani ho. Na ɛbɔɔ n'ani ho saa no, wɔde Samuel kɔɔ hospital. Wɔtwa hospital kwan ara ma ɛduru baabi no, sɛbi ne sika a ɛwɔ ne ho nyinaa no ɛsaeɛ. Seesei Samuel ani yi a bench emini bɔɔyɛ no ɛɛhono ɛɛhono. Abɔfra yi ani atumi ahono ma n'akata n'aniba no nyinaa so ama sɛbi n'aniba no ɛrepie. Seesei sika a adoctorsfoɔ ɛrehwehwɛ ɛyɛ sika bɛyɛ 30,000 Ghana cedis, ɛyɛ kane sika no 300 million. Seesei asetena mu ayɛ den de ama Samuel na maame because ne maame kyerɛ mu a, adwuma a wɔtumi yɛ ara ne nsupaa. Maame yi kyerɛ mu a, nsupaa nso nyɛ adwuma a ɛbɛtumi ama no arezi saa sika yi. Sɛbi susu a wodii kan to yɛn nyinaa no, wɔayusu de ahwɛ ne ba yi ama ne ho sika nyinaa asa. Abɔfra yi maame kyerɛ mu a, yadeɛ yi nyinaa akyi no, ne ba no san so wɔ ɛyɛ hernia. Seesei ne ba yi nti wɔntumi nsan so nkɔ adwuma. Maame yi anaa abusua yi resu frɛ yɛn mmoa sɛ yɛmmoa wɔn na wɔntumi ngye Samuel nkwa nsi hɔnom. Samuel adeɛ sa na adeɛ akyi nyinaa na su ara na wɔresu sɛ ne maame mmoa no na n'ani nte. Wobɛtumi de wo kakra afa ɛyɛ mobile money numbers a yɛde gu screen ase yi na menim sɛ wo kakra a bɛyi no ɛnkɔ kwa. Nyankopɔn nhyira wo sɛ woyi bi na wode aboa. Interview a wohwɛ sɛ w'ani gye ho a, bɔ mmɔden asɛ wobɛkɔ YouTube na wasearch for Bonesman TV, like, subscribe. Womia subscribe no so a, adɔm aketewa bi bɛba nkyɛn na wabɔ so na waselect all na ade bi a yɛde bɛtuo biara no wɔn nsa atumi aka bi. Bɔ mmɔden asɛ wobɛsan so ahyɛ. Alright, abusua, mama mu nyinaa akɔ aba mfamra ɛyɛ Bonesman TV. Medan de Bonesman ne na ɛyɛ first time a mɛsrɛ sɛ wobɛfollow yɛn ɛwɔ yɛn social media platforms nyinaa. Ɛnɛ makyinkyakyinkyin mede aba bɛpiem ɛwɔ ɛyɛ Kumase Mampɔnten. Na Mampɔnten a mewɔ yi no, me ne man baako ɛna ɛba bɛtwetwe nkɔmmɔ na nea ɛwɔ hɔnom no, ɔno so ne yɛn akyɛ na yɛ so yɛn mmoa bi a ɛwɔ biara no yɛde aboa no. Nti ɛnɛ maame wɔ ha a me ne no aba abɛtwetwe nkɔmmɔ. Maame, na ɛte sɛn? Nyankopɔn adom, me ho yɛ. Na ɛfrɛ sɛn? Mpakyɛ, ɛfrɛ me Sister Yaa. Sister Yaa. Mpakyɛ ne. Na wofiri Mampɔnten a ha ya na wote? Mpakyɛ, daabi, mefiri Koforidua. Na ha na meteɛ. Oh, okay. Na abɔfra yɛ wɔ ba? Mpakyɛ, me ba no. Ɔde mfe sɛn? Mpakyɛ, wɔ mfeɛ 2. Mfe 2. Mpakyɛ ne. Na ɛdeɛn na ayɛ ne saa no? Mpakyɛ, masonfoɔ bench no bi na ɛbɔɔ no hwee hɔ. Nti ɛbɛhyɛ hɔ ketekete. Ɛna mede no kɔɔ Mampɔnten Hospital na ɔmo se nkotwa X-ray tafo gyi. Nti mede kɔkyerɛ no, ɔmo se memfa no nkɔ Kɔmfo Anɔkye na akɔwie sɛ yi. Masonfoɔ bench na ɔmo ɔmo gyina so de yɛ plastering no ɛna ɛbɔɔ no bɔɔ no hwee hɔ. Na wɔ mfie bɛyɛ sɛn? Ɔba sɛ bɛyɛ 6 months na ani. Nti bɛbɔɔ no, mɛka sɛ na wɔanya afe. Na ebi mfa sɛ na ɛbɔ na ɔbɔ 1 year. Nti wei baeɛ no, 6 months mu na atumi ayɛ kasisi? Akyane. Na namonto bɛn na watumi atu afa ho? Mede ne kɔɔ Kɔmfo Anɔkye sesei no akɔyɛ sikasɛm. Ɔmo gu so a ɔmo hwɛ no na esi asan akɔ n'ani a ɔmo ama mede ne kɔ eye clinic foɔ a esi ɔmo nso hwɛ no, esi akɔyɛ sikasɛm. Ne nan koraa esi ɔntumi nfa nnyina hɔnom. First na ɔnante edi agorɔ kama, sisi hwɛ. Na doctors foɔ atwa sika bi a ɔmo hia ama ase bɛtua anaa biribi saa? Mpakyɛw. Sika bɛyɛ sɛn? Sika ne deɛ ɛdɔɔso. Da bi a yɛkɔ a wɔde ɔmo gye. Da bi a yɛkɔ a wɔde ɔmo gye. Nti sika bɛyɛ sɛn na doctors foɔ atwa ma sɛ bɛtua sisi? Mepakyɛw, sisi a yɛgyina ha yi, sika a yɛbɛhia ne titiri no mmom deɛ mentumi nka because meba no ɔsan wɔ hernia problem. Na ɛno koraa no, ɔmo sɛ yɛhwɛ wie no wie a, ɔmmɛsan ayi ama no. Nti sika deɛ bɛyɛ 300 million asɛm. Ɛna ɛbɛhia yɛbɛtumi de ahwɛ akɔ because da bi ɛkɔ a lab a yɛkɔyɛ no ne boɔ den ne nnuro a yɛtɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa nti deɛ ɛwɔ hɔ no no. Wo sɛ frɛ no sɛn? Samuel Adei. Samuel Adei. Yɛwɔ Kɔmfo Anokye sisi a wɔn gu so wɔn hwɛ no. Thursday ya na efiri hɔ a yɛreba. Nti Nyame boa yɛwa da yɛbɛsan akɔ a wɔn gu so wɔn hwɛ no. Oh God. Abusua mama mo akwaaba mfa mmra ɛyɛ Bones Man TV na menim sɛ ne mehu no bi na wohu a abra abɔfra yi ɔwɔ ha yi Samuel Adei ɛyɛ akora a sɛbi wadi mfe mmienu pɛ na na n'asɛm yi yɛ awerɛhosɛm because abusua wohwɛ akora a sɛbi mfe mmienu nyɛ yi sei na ɛde woo no na wohwɛ sɛ masonfoɔ table yɛ a wɔgyina so de yɛ plastering atumi abɔ no ama sɛbi o n'ani atumi ahono ama no aka n'anim ahono ama no aka n'ani ba akora ketewa 2 years. Abusua, ma yɛhwɛ ne ɔnam mu, mama yɛnhwɛ ne ɔnam mu. Abusua, wei deɛ mesrɛ wo ne maame kyerɛ mu a 2 years yi yɛyɛ a wei ɔnam mu nyinaa no, ɔsan so wɔ ɛyɛ hernia problem a doctors foɔ se oh ɔse ɔpɛ dɛn ɔse fa no sɔre. Ah, oh, fa no, fa dane no, dane no. Oh, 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 kafra, kafra, kafra. Same, ɛte sɛn? Same, ɛte sɛn? Nyame adom. Aw, ɛyɛ wo ya? Ah, Same ho bɛtɔ, wate? Eh. N'anum nyinaa ɔmo atwitwa ayɛ ho operation. Ɔmo ayɛ dɛn? Ɔmo apaapa n'anum hɔ ayɛ operation wɔ hɔ. N'anum nyinaa? Nti oti oti otumi didi? Ɔde aduane na otumi di? Apart from drink na na tea. Kokoro ntumi nom? Soro ne sɛ n'ahono ɛna fam no aka asi nti wode ade ma. N'anim, wosi n'anum ayɛ dɛn? Soro no, baabi a wɔtwitwa n'ahono na fam sei no nso asan ahono, nti ne se mfimfini no ahono aka asi nti wontumi nwe saa ade. Same, yɛbɛsɔre sisi a, wate? Kafra, kafra. Abusua, mede dwumadeɛ no esi hanom. 30,000 Ghana cedis ɛyɛ sika kɛseɛ, but ɛnyɛ sika a ɛboro so sɛ sɛbi yɛka sɛ yɛtoto yɛn nsa ase a yɛntumi nyɛ. Nkyɛ biara na yɛyɛ bi madaroma. Wei deɛ ɛyɛ urgent. Abusua, wei deɛ mesrɛ mo, wei deɛ mmea mesrɛ mo. Abusua, adeɛ akora kura teɛ akora yi ka sɛ mo ne maame mfa no nsɔre mframa fa so a na yɛ ne ya. Mohwɛ akora yi sɛ ne n'ani asi ayɛ a ɛyɛ maame. Woyɛ deɛ adwuma? Ɛso mekɔ nsu paa. Nsu paa na mekɔ. Wokɔ nsu paa? Akyɛ mba ne yare nti mentumi nyɛ adwuma biara. Sɛ mete fie. Oh. Fa nyɛ su, wate? Mate. Mbɛnyɛ sɛ na wate bla sɛ ɔntumi nyina hɔ po. Ntumi nyina hɔ. Ntumi nyina hɔ. Tumi gyina hɔ sɛ ɔntumi nyina na ɔbua hwɛ. Yare no affect ne nan nyinaa. Na ɔsan so wɔ hernia. Pakyɛ ɛno yɛde no kɔ agorɔ asama na ɔmo sɛ yɛmɛtua 14 million. Na ne nua baako odi n'akyi yare yɛkɔbɔɔ ka 6 million. Nti mantumi afa no ankɔ biom na wei asan aba abɛka ho no. Nti ɔmo sɛ ɔmo hwɛ no wie a ne yɛka hernia no ho asɛm. Nyɛ sɛ nana mba ne teɛ. Akwadaa wɔdi agorɔ ne biribiara sɛ aduane koraa de ma no a ɔntumi nni. Da bi ɛda hɔ sɛ maame nhu o, maame nhu yie. Akwadaa ketewa tumi bue n'ano ka sɛ me ma fa me, maame nhu ma bie m'ani ma me. Na n'ani baako no deɛ ehu? Wei no ɛhono bɛkata n'ani no so sei. N'ani kosua no koraa na menhu. Ne yɛ da B5 wɔ G. Mba ne kaa sɛ sɛ mepagya no bla n'ani ha nyinaa hono akata n'ani kosua no. Bɔɔ mpaeɛ suiɛ adeɛ kye na doctors no bɛhwɛɛ no. Wɔsan sesa aduro no de hwɛɛ no. Akwadaa ketewa tumi ka sɛ maame nhu o, maa te m'ani ma me. Mabie m'ani ma me. M'adɛn? Mabɔ mpaeɛ ma me wate. Mabɔ mpaeɛ mu ɔden ma me. Baabi ade wei firi. Gye Nyankopɔn a. N'ani baako no ho ɛtumi hu ade kakra. Mehu adeɛ kakra kakra. Abusua, mede dwumadie no nyinaa ɛresi ahanom. Me din de Bonesman. Uh, menim sɛ abɔfra yi asɛm yi awerɛho yie paa. Mesrɛ mo, 30,000 ɛyɛ sika kɛseɛ na menim sɛ yɛbɛtumi ayɛ ama no aboro so. Mesrɛ mo, momma yɛnyi bi na yɛmfa mmoa. Nipa bɛnya wo a na ɛfiri areɛ ama me ne wansɛ na ɛfiri areɛ yɛmmoa nipa wɔ mmerɛ a wɔte ase. Makra mu nyinaa mmerɛ pa mu no yɛbɛsan so ahyia. Bye bye.